Bɛmɔ na papa sɔfo waba neɛ Nyame ayi akyerɛ nga nkasa meka a bɛbɛka sɛ bia nyɛ bayifoɔ koraa na Nyame no asi ne hene no nti deɛ me mpaeɛ mebɔ ara no ahaa na sɛ Kwaku Agyei watumi gye biribi firi Nyankopɔn ne nsam deɛ a no deɛ Awurade ne sɛ mpa Ɔyɛ ɔtumfoɔ ɔyɛ nɔkwafoɔ na n'ano no deɛ Nyame anim me ara ho dwiri me ho dwiri me paa yɛakɔ no hɔ bebree hemaa ɔfrɛ yɛn ne yɛkɔ. Akonnwa no, ɔtɔeɛ no, ɛɛ ndeɛ wɔ ha. Dɔkota Nana Amia de no ka ne ho. Wo nso so ɛɛ wowuiɛ yi, me ara deɛ, menim deɛ Mbra kae sɛ sɛ ɔaba yɛ fam ha sɛ nka nea ɔde no besi so na asɛm biara nso nni ho. Ɛdeɛ nti yɛsan bɛ bɛfrɛ yɛ, bɛfrɛ bɛ sɛ bɛmmra. Susu biribi wɔ ɔkɔeɛ a, bɛ ɔka kyerɛ bɛ sɛ asɛm a ɔbɛka bi nka hwee. Ɔkae ba nka hwee bɛ kondwa ɔmfa mma ne nua na wakyerɛ ne mpanyinsɛm. Bɛte aseɛ me mennim ho hwee. Ɔdi so yɛ ha ɔnnim ho hwee ne bɛbae. Nti akonnwa srɛ yɛ ne ɔdi ama nhyia yɛ kɔ daa wonkɔ bi. Da bi deɛ yɛkɔ kɛɛ kɔ nnɔnan kɔɛ ne kɛɛ kɔ. Eh bɛante wo ne wo ba kae bɛhwɛ nnipa nnɛ deɛ kaa no kɔ ɔntwa no kyenkyen a bɛkɔ. Na wakɔsrɛ akonnwa no na yɛkɔɛ. Kɛɛ ɔkɔ. Nnipa nnan nti yɛbɛka sika ma yɛkɔ manhyia no mennim hɔ. Yɛkɔsi sɛ baabi bɛgyina yɛkɔfaa kaa yɛkɔɛ yɛde koogyan abobɔbobɔ yɛ wura mu. Yɛnka yɛbɛkɔ Kyeame no fie hɔ. Yɛhwɛ no ɔfa Kwasi Gyawu, Kyeame Gyawu. Ɔbɛɛ no ɔdɛ soa mo mmoa nkɔ montena ase na bɛɛba. Ne yɛtena ase bɛbaɛ yɛde agolo tintin so manhyia hɔ. Wo sasasasasa no bɛ ei na kɛntɛn wura ɔfrɛ nkɛntɛn wura. Wo mma ɔmma ha na nnɛ deɛ abɛn yɛ na asabra ne sei. Saa asɛm ara nko nni ho hwee. Akɔsrɛ akonnwa ma bɛde ama no. Agya ɛɛ mma bɛɛba asɔ akonnwa mu aa ama Kwaku Boakye yi adɔm. Kwaku nsia pagya atwe ma mma bɛdi a n'ano bi tena so ɔbubu ne nyinaa. Sɛ bi yɛ ha ne nka ɔtaafo yɛ. Bobɔ bɛ nyina ma ma mma bɛtumi nnɛ kyena ɔnni nnɛ na ne awu bɛde foforɔ asi so ɔyɛ. Amea ne ka hɔ bɛ nyina bɛ awu. Alɛ Kwaku di awu mbarɛ wo amankura di awu afa ayi nyinaa wo mbarɛ wo nti nsuosuo mu nua na ɔmba no bɛ bɛbɛba ne ma agye ama bɛ anyɛ saa a adeɛ no bɛyera na ɔsɔ mu wotɔ mu a Bɛbaeɛ a wɔmfa mma wo bio. Kwaku Boakye Yiadom, Nana Kwadwo Amoh, Nana Abina Panyin, Nana Pokuya de bɛbaa ha. Nana Badu nso bɛkaa ho. Afie Agya Kwaa, ɔbɛkaa ho. Na mente aseɛ. Bi deɛ mahu sɛ me nananom bɛdeɛ adeɛ. Ngyae na ɔpɛ gyae. Twe ara de kɔ bɛbua ne baasa na ayɛ pii. Baa twe ara bɛnya akonnwa yi. Anka yɛso yɛ ho yɛ ho no, akonnwa so bɛnni ne faako. Ofiri benkum a ɔkɔ nifa, ofiri nifa a ɔkɔ benkum, biara aboa. Na kyerɛ sɛ biribi biara kɔ so kama kama kama. Wo deɛ ɔbɛtena akonnwa no so no, wo ne wo nua bɛrima Seesei, ade ayi bɛyɛ fie hɔ nyinaa, woapam bɛ. Adekurofoɔ bɛ bɛnhwɛ hɔ, woapam bɛ. Woma bia nkɔgyina hene ne kuro ho hia ba ababa hɔ. Paaki yi bɛha no, wode injection weather ato so, bɛnha no bio. Wo sista koraa wuiɛ, nka yɛ deɛ no nso yɛkɔtua 300, 300,000, million mmiɛnsa. Wiawia bɛba ma bɛnyɛ no, yɛkɔyɛ no abaasiri mu. Wahu, wote wo fie di asɛm gye sika. Hemmaa fi a wote na ne na so no, ne fie wo nwura hɔ da. Wo nwura hɔ kɔ bɛ kɔ guntan a, kɔsi asantoa ne ayi hene no na na fɛtɛ hene no de bɛkɔ ne wo te abɔntene. Abɛ ne ntia, nipa ate ne na so. Nti akonnwa no yɛ deɛ a prɛko pɛ na kɔsi agye wa no menim nipa korɔ ne ɛbɔ saa ntɔn no kyerɛ no a, ayɛ asɛ sɛ ɔreka no. Me menim. Nti seesei no, asɛm no duru hɔ na ano no, nka mpanyin ayi bedie odi n'akonnwa wamfrɛ biara nti biara so nkɔ ne nkyɛn. Ahaa na ɔte no ara ɔte ne fie di n'asɛm so di agye ne sika. Adikurofoɔ mmaa ne mmarima biara no hemaa yɛ hɔ. Yɛnya bɛ asɛm ba hemaa hɔ a yɛfrɛ ahemfiefoɔ ba boa yɛ hemaa fie hɔ ne yɛaka. Yɛnya bi hɔ so a yɛ so yɛkɔka ho ne baaka. Wo deɛ wodi akonnwa hemaa fie wonwura hɔ da. Yɛkɔgu nsa hɔ a wote abɔntene na woasoma bɛkɔgu. Asɛ sɛ wɔasɛe nnipa dini nti a nnipa bɛba nso fie ha sɛ akonnwa no bɛnka ho ɛne bɛfiri France ɛsene ha fa ha. Nti nsɛm a ɔka no nyinaa nti nsɛnhunu na ɔka a me deɛ me mpaeɛ mebɔ ne sɛ nsamanfoɔ bɛwɔ hɔ ho siesie ha no ho kɔɛ yɛn nyinaa yɛ baako. Kwasi Gyaw, Kwaku Ntinyane hwɛ no. Kokofuo, ɔde ma no bi na ɔde si aborɔsan ti hɔ. Aborɔsan ti hɔ no, asɔfodie no da so kwa. Ne kapra ba ni kɔ kansere hɔ seesei kɔhwɛ. Ne tiri no wɔ hɔ, ɔde bi kɔgye bi bɔ ne so. Ɔsan de kɔgye bi sahwi. Koko na bɛte bɛdi. Wahu? Nti nea ɔka no biara, na na ɔtumfoɔ, ɔyɛ nɔkwafoɔ, na n'ano no deɛ Nyame anim, me ara ho dwiri me. Ho dwiri me paa, yɛakɔ no hɔ bebree, hema a ɔfrɛ yɛn ne yɛkɔ. Nkura mma mma asɛm yi, yɛkɔ a yɛkɔ kyerɛkyerɛ ne mu nyinaa, ɔsan yɛ ho ne panyin ma mmerɛ ɛsan ne ofori ne yɛkɔ yɛkɔ kyerɛkyerɛ mu. Ɔfrɛ Kurontire, Akɔngyaase, Ankɔbea, Twafoɔ, bɛbaeɛ sɛ bɛmmra. Bɛkɔɛ, bɛkɔ no ɛ, ɔfa bi awu nti bɛbɔ kɔbe no koraa mu. Kɔɛ no adɛ ma bɛse wɔn yie. Ntoma so bɛasiesie ne hɔ, bɛworɔ bɛ ho no bɛhwimhwam bi, bɛtutu gu so bɛkɔɛ. Ɔdɛ ho, nea wode ɔyɛ maame no, mate ne nyinaa nso menni ho aka ɛ, ɔmbɛɛ nti mafrɛ no waba ha mprenu. Nti da sei, ho mbra maame so bɛba, mensiesie ho ntam. Na akonnwa no nyɛ mma mma bɛkonnwa. Nti montwe mo ho mfiri ho na monsom mo papa, bɛde mma so no bɛdi akonnwa. Ho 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 asom ho papa. Bɛbae, bɛte aseɛ, bɛbae. Bɛbɛduru ha a, ɛɛ Kurofuro abaa panyin na ɔwɔ tikya abina, ɔno no wɔ mmarima mmienu. Fa ara bɛnso Nsantehene na bakɔ Kumasi. Wamma bankɔ. Wanni bɔsome koraa na ɔwuiɛ. Wahu? Nti sɛ sɛ asɛm da hɔ no, Nyankopɔn na odi. Me nti wahini nkasa sɛ ɔyɛ akonnwa deɛ anka menkɔ Kumasi. Yɛkɔ afe afe. Bɛmɔ na papa sɔfo waba neɛ Nyame ayi akyerɛ nga ankasa meka. Bɛbɛka sɛ bi a nyɛ bayifoɔ koraa. Na Nyame no asi ne hene no. Nti deɛ me mpaeɛ mebɔ ara no. Ahaa. Na sɛ Kofi Adjei watumi gye biribi firi Nyankopɔn ne nsam deɛ a, no deɛ Awurade ne sɛ mpa wɔ Yesu din mu. Nifa a ɔkɔ fa ha, benkum a ɔkɔ nifa, ofi nifa nso a ɔkɔ benkum, bɛ nyinaa ka abom ne baaboa ne biribi akɔ so kamakama. Sɛ sɛ deɛ wode ho baeɛ a, wɔn ho nko ara ho deɛ ayɛ sɛ yɛnka ho bi. Asɛm no so ɔnne ani mfiri baabiara a ɔyɛ sɛ woka saa asɛm no a nhyehyɛe da ho, wokyerɛ mma mmarima atwe, wobɛyɛ no yɛ so yɛ twe, bɛde ma wo wo ofori, wokɔ no so kɔkɔkɔkɔ ma wo a, a sesei nea aba di. Wahu? Nti nea ɔyɛ no biara yɛ ne kwan ne bɛrima ɔna. Yɛ ne kwan ne yɛ ne kwan koraa nea ɔsrɛ yɛ na ɔdi yɛ. Nka nyɛ no no yɛtɔ so mmienu yi, nka sɛ ha so ɛsoso bi so tɔ so mmienu. Na nhyehyɛe da ho de sɛ otu ɔsɛe tutu no kura ɔtumfoɔ no. Wowɔ onua koraa wotumi de ne ka ho. Wate aseɛ? Ne deɛ baahyehyɛ da hɔ a ɔyɛ hɔ. Nanso Faako nyɛ faako no bɛdi no. Ɔfiri me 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 te so a nti ndi mmea ka ho na yɛ no no yɛboa. Wo so woyɛ so asaa. Na wo deɛ wɔatɔ so mmiɛnsa mmarima so ne so atɔ so mmienu nso bɛsan abɛtɔ so mmiɛnsa. Na kyerɛ sɛ ka w'ano pɔtum. Wowie a wɔbɛnka ho. Akonnwa no so nhyehyɛe te saa. Ofiri benkum a ɔkɔ nifa, ofiri nifa a ɔkɔ benkum. Na ka nea Nana Kwaku Nsia ba baabɔ. Akonnwa tɔ hɔ mfeɛ mmiɛnsa. Yɛkyerɛ wo nsa, yɛma wo nsa. Asase yɛ abɛgye nsa nom. Ehu ne aham bɛgye nsa nom. Abosom aduasa nyina bɛgye nsa nom. Nana Kwaku Nsia samene nsa o. Nana Poku asamane nsa. Nana Kwaku Bese samane nsa o. Kwangya Amono samane nsa. Eh? Asuo kura bɔ mbosan du nsa. Nana Kofi pa mboɔ nsa. Bɔ Kofi nsa. Eh, Nana Kwaku asa eh. Ɔbɔ Kwangya Amono nsa. Kwabisi wo nsa. Kwadwo mmra nsa. Nananom a moakɔ mo kra akyi nyinaa mmɛgye nsa nom, na mongyina akyi akyigyina pa. Na yɛhyia ha a, yɛhyia sɛ Berekum man hemmaa yɛ Amea hene. Kwan a ɔde Berekum abusua kɔ n'abusua fa so, Berekum man fa so, na nneyɛɛ a ɔyɛ tia Berekum ne man ne Ghana man no nyinaa no, yɛgyina Nana Kwaku Nsia, me, Boakye Amankona ne kɔ n'abusua nyinaa n'anim nnɛ da yi sɛ yɛde resi n'anim piren sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ Amammerɛ biara a ɔbɛyɛ no fa berekum ho no, ɛnyɛ yie. Nananom bɛgye nsa nom. Nipa bɔneni nea ɔkaa ne nko anka berekum asɛe agu deɛ, anaa amansan bɛtɔ berekum ha deɛ, bɛntɔ nsa nhyira abusuani. Saa nipa no, ne kɔnkɔmmɔ so mmɔ no so.